Yesaya tia duonum nan. Todwom uboni a wango tuani jedwom defa ahosane tiemu wo a wonchimma na woni biema bedo so asene die wo kunuma. Awurade na ɔseɛ Ma wontuma dan mu ntre na wantwe wotena bia ho kata ho no mu nodo ho ma wontampe ho manware na ma wompe wantintim na wobɛtrɛtrɛ akodifa ne benkum na wasefo afa amanaman no na wama watenatena nkrofon so insuro na woni ringu insu utwase na woni ringusa na wore befiri wo maba abremu aniwu na ukuna ya ahobra no orenkai bi na wukunu ne woyɔfoɔ asafo Awurade ne din na wodimafo Israel kronkronni no ɔfrɛ no asase nyinaa Nyankopɔn na Awurade afrɛ wɔ sɛ ɔba a wagya no na ɔredi honhom mu yia sɛ mmerantebere mu yira a wapa no wo Nyankopɔn na ɔseɛ migya wo kakra bi ketewa se nanso ayamhyehyɛ kɛseɛ na mede bɛboa wa no abufuo morosuo mu na mede m'anim hunta wo kakra bi nanso mede daado ebehu mmɔbɔ wodimafo Awurade na ɔseɛ na yeye me se no wana no sɛdeɛ meka ntam sɛ no wɔ nsuo ne mfa asase so bio no saara nso na maka ntam sɛ meboremfuo na merenteatea wo bio na mepɔ bɛtwe akɔ na nkokoɔ atutu na madɔyɛ gye ɛrentwe mfiri wo so na masomdwe apam no rentutu. Awurade a ne yam hyehye no ma wɔ no na ɔseɛ Mobroni a ehun bɔ wo a wɔnkyekere wo brɛ hwɛ me ara me de waboa bɛtoto ani ntɔnkan adubere mu na me de hoaboa mato fapem na me de bogya aboa ma yoyo waban tifi na me de nsama aboa ma yo wapon kɛseɛ ne wo nkrotie nyinaa aboa afeefe na wo ma nyinaa bɛyɛ Awurade asuafoɔ na wo ma asomdwie bɛdɔɔso tenenee mu na wase betim wone nhyɛsoɔ ntem bɛtwe na worensuro na wone ahudie nso ntem bɛtwe na ɛremmɛn wo hwɛ wɔpɛ wo ntɔkwa enso emfiri me de uso a uso no winti wɔbɛhwe ase hwɛ me na mebɔ ɔtomfo a ofite gyabidie mu na wɔbɔ akɔdeɛ sɛdeɛ ne dwuma tie na me ara na mebɔ ɔsɛefoɔ sɛ ɔnsɛyie akɔdeɛ biara a wɔbɔtia wɔrenyɛ yie na kyerɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wɔ atemmu mu no obebu no fɔ ɛno ne Awurade nko agyapadeɛ ne wɔn tenenee a ɛfiri me no. Awurade asɛm nie